Mamma nyina kwa babio. Amafra. Tisha Fosu nie. Nene. Ye ba besua sadie ye de yensa ehihye ka nwanwaso ye a wuhui. Ene ne remote. Ehia battery. Ansana etimi akọ. Mafra, mummy and Shassie. Rainom any a car you honey your man. Yaba Bessishano. Na Mr. Awfo say, one more ma. A son says a car you honey your ma kumpo era. And boy, and my car noon to mean demo. Make them was it. Rainom wa wing a car no battery boxes. And no any other battery, ever goom. And sign a car no akono. Afei, wei enso eye moto. E wa ye car ni mu a eno so beboa pa. Wei eye board a ebe receive ye remote no. Wei enso eye control board a ebe da ye remote ni mu. De kita mi eye car no koba. Friend say wheels. Afei, we so eye orange gear. We eye motor shaft leveling. Eno anya de be sha your motor no ano. We num eye sleeves. We so aye axles. We aye pulleys. And away aye rubber band. We num aye screws. And afe we and so aye screwdriver. Dia kai nyina so aye neoma ye behia na tumi aboa me hyehyɛ car no. Yehu ye kai hu nioma din awie no. Ye be hyase ni ahyehyɛ remote no. Ye be di kan afa board yi a ekita mi. Na ye di ato fom. Afei. Ye be fa ye battery box yi so ekita mi. Afei. Ye de battery box ya hume. Ebe rato krei amuhu imo. Inti mumi amfa nhyemwe. Bi anya ne de esa de mi yi pepepe. Ye de ahye wie no, ye betwe sa de me ye no. Anunti ya wie ni sa no. Ye be fa ye remote control board no. Ni e di atoso se de mi ye pepepe. Ye be fa ye screwdriver no. Ni ayi screw sunsun mi no. Na afei ye de ahye tokro yi mu. Se de mi ye pepepe. Afei ye de control board yi atoso awie no. Ye bedane akire se de mi ye. Na ye de battery box no ato board no achi.
Afei, yebefa ye screws ne mienu. Ne de ahye tokro mienu a wohunu yi mu. Enti yebefa ye screwdriver no. Ne de ayese de miye yi pepepe. Yedi screw ba konso ebe hye baabi a tokro yi wei. Na ya ne se de miye yi nso. Afei, yebefa saa de mienu ye kita mi. Eya de kro yi. Ne de ahye tokro yi a wohu yi mu. Enti mofra, obi ahwe de miye yi. No so nya saa. Yedi ahye mu awie no. Yebebuka ahoman atoso se de miye yi nso. Na ye wie a, yedi ano no so awura baabi a wohu yi. Se de miye yi nso pepepe. Afei, yede ahye mu awie no. Yebefa niema mienu ekita mi nso. Ne de ahye mu se de miye yi nso. Nti mofra, obi ahwe de miye yi. Ne wonya saa. Yebefa we ekita mi nso. Ne de no so ahye ntokro ya wohu yi mu. Se de miye yi pepepe. Yebefa ye button caps yi mienu. Ne de yellow a ofre ne sa akokọ trade yi. Ahye baabi a remote no ano no wo no se de miye yi. Ne afofofro no nso e de ahye etwe se de no so tie pepepe. Afei, yebefa ne ekita mi ya wohu yi nso. Ne de no so ato ye remote no eso. Nti mo hwa mi en. Na mo so munya bisa. Emofra, mo hwe se ntokro nan akwose baabi a ese. Se de mi de ya ye. Na afei yemfa ye screws no. Ne afa mo ba mo se de mi ye yi nso. Afei, amafra. Mo hwe se ye wie remote no. Mo hwe ne fa aye. Afei, ofa ye dru so no. Ye be fa ye moto no. Ekita mi. Na ya fa ne ekita mi enso. Na ye di ahye ano se de mi ye yi pepepe. Nti mofra, obi ahwe de mi ye yi na wonsua. No anu so nya saa. Yedi ahye wie no. Yebesan so afa ofoforo ekita mi nso. Nye de no so ahye ano ho. Se de mi ye nso. Yebepia so ama akwa akwahye mu. Na ye wie a yebefa ye motor shaft leveling ye ekita mi nso. Nye de no so ahye motor no se de mi ye pepepe. Afei ya to aso no. Yebefa board ye ekita mi. Obi amfa enkita. Ya debato ho. Ni afa remote receiver ye ekita mi nso. Nansa na ye debato ye board no so no. Momme ehwese ano yi ehwe ba bi aka yi ano ewo pepepe. Afei yemfa nto so
Na mommy ehwen so say. Ntokro de da twe no. Ete say de me de ate ho yin so pepepe. Ye de ato so awie no. Ye befa ye screwdriver no. Na ye fa ye screws no nso. Afei, ye de ba be hye ntokro ya mo hu yi mu. Nti obi anhwe me, de me yi, no no so nya saa. Afei, ye de screws ne miensa, ebe bobo miensa aka no nso. Ye de ye remote control receiving board no ato so awie no. Ye befa ye battery box ye kita me. Na ye de no nso abo ye board no achi se de me ye pepepe. Afei, mo me ahwe se ebeto so yie pepepe. Sani ebe ya ye skill no ebetumi abom aboboard no enso emu. Enti mofra mo hwe de me yeyi na mo nso monya saa pepepe. Ye de ato so awie no nso. Ye befa ye skill yi e de ahyemu. Na ye skill abomu pepepe se de me yeyi. Ye wie so a ya sanso aye ofa no hwa nso saara. Enti mofra mo hwe de me yeyi ye pa na mo nso monya bi. Afei, ye de battery box yi ahye etwere awie no. Ye befa cable yi. Na ye de fa tokro yi a wo hu yi mu. Nti mofra mo hwe me na mo so monya saa. Afei, ye de anu yi ebewura eye power interface yi emu se de me ye yinso. Ye de asemu awie no. Afei, ye befa ye moto no. Na ye de no so ato ye board no eso se de ese. Enti mo hwa me awa bra ye de moto yi eto so no. Na ewe se eno nso hye ni tokro ni mu pepepe. Enti mo hwe na mo so monya saa. Ye di ahyem. Mo hwe se ahyem pepepe. Afei, ye di skills no enan. Ebe abobo eto no. Enti mo hwe emra ye di skills yi ebomu yi. Na mo so monya bi saa.
Afe ya yɛde yɛ moto no nso abɔso awie no. Yɛbɛfa yɛ moto yi ekebo yi. Na yɛde ahyɛ ɛyɛ remote receiver board yi eso sɛdeɛ meyɛ yi. Enti mafra, mo nyinaa mo nhwɛ na mo nso munya bisa. Yɛto aso no, yɛbɛfa board yi ekita mi nso. Na yɛde no nso ahyɛ ne tokuro yɛ ɛda hɔ yi mu. Nti mo hwɛ sɛdeɛ medi hyɛ mu yi. Na mo nso munya bisa. Yɛbɛpia so ama no awura tokuro nim pɛpɛɛpɛ. Yɛde ahyɛ mu awie no. Yɛbɛfa ne baako nso. Na yɛde no nso ahyɛ mu saa. Nti mo hwɛ me. Na mo nso munya bi. Yɛde no nso ahyɛ wie no. Afe yɛbɛfa board yi a ekita mi yenso. Na yɛde no nso ato so. Enti mo hwɛ me. Yɛde no nso ato so awie no. Yɛbɛfa yɛ screwdriver yi na yɛafa yɛ screws no. Na yɛde abobɔ baabi a ntokuro yi ɛwɔ yi. Enti mo hwɛ me, emra me ye no. Afe yɛbɛfa yɛ board yi ekita mi nso. Na yɛde no nso ato so. Enti mo hwɛ deɛ me yɛ yi. Na mo nso munya saa. Yɛde board no ato so awie no. Yɛbɛfa yɛ screwdriver yi na yɛafa yɛ screws no nso. Afe yɛde bɛbom sɛdeɛ yɛ kane no. Yɛde baako nso ɛbɛbɔ baabi a tokuro yi ɛwɔ yi. Yɛde no nso abɔso awie no. Yɛbɛfa yɛn orange GA yi ekita mi. Na yɛde no nso ahyɛ tokuro yi a wohu yi mu. Yɛnhwɛ sɛ ne tokuro no ɛbɛpie baabi a axle no ɛbɛwura no. Enti mo hwɛ me, emra me yɛ no. Yɛbɛfa yɛn axle yi na yɛde awura tokuro yi a wohu yi mu. Ama no awura yɛn orange GA no nso emu. Afe yɛbɛpia so sɛdeɛ me yɛ yi. Ama no akwa akowura tokuro a ɛwɔ ɛtoɔ hɔ no nso emu. Yɛto aso no. Yɛbɛfa yɛn sleeves yi mu baako ɛde ahyɛ ano ha sɛdeɛ me yɛ yi. Baabi a yɛdre ho hia yie pa. Mofra, momia hwɛ sɛ yɛchiw yɛn orange ya no a ɛbɛma yɛn motor shaft level no nso achimu ana. Achim, ɛkyerɛ sɛ ne yɛyɛ yie. Mo yɛ adeɛ pa. Yɛto aso no. Yɛbɛfa yɛn axle ne baako aka no.
Nia de no nso ahye ni tokro no mu se de ye baako no nso. Enti monhwe de mi ye nso na monya bisa. Ahye tokro no mawie no. Ye hwe se adam finfin pepepe. Eno ano no. Enti ye befa yen sleeves no so mienu. Nia de no nso ahye axles na ano se de ye de di kan no. Yedi anu so ahyawi afei obia hwe se ne de ati se de ma ye pepepa na ye to aso ye befa puli ye kitami na ye de anu so ahya no se de mi ye yedi ahyawi no ye befa ye puli baako aka no so na de no so ahye axle na we ni mo no so ano se de mi ye ye de no so ahye wie no ye befa ye screwdriver no na ye fa ye screw si de abobo ntokro ya wo hu afei ye befa ye rubber band no na ye de ahye puli no emienu entem se de mi ye pepepe afei ye de ye rubber band no ahye police ne entem awie no ye befa ye wheels no na ye de ahye ano no se de mi ye yinso ye de ekoba anase ye wheels ne baako ahye na monhwai ye chimu a ewo se ye orange gear no ene ye motor shaft leveling no enyina etumi ekọ se de mu hu pepepe ye de ye wheels ne baako enso ebehye baabi a mu hu ye wi a yedi mienu aka so ahye ni mu ho enti mo hwɛ mian afei ya hyehyɛ ahwusi ne nyina wie no mo wasi achimba ko a ne nyina ekọ na ne afenso ne se ye wie ye ka no a eti apopa mmofra megire so obia ye ne de nso saa ye ka no ase enso eniye ana afei ye remote wa edi nkan hyehyɛ ye eno so eniye dia druso no ye befa ye battery na ye dia hye ye remote ni mu
Yebemia so ahwe. Ne ahwe light yi beso a. Yemia so no, ye ho se eye adwuma. Ifise light no aso. Eno nti no ye besan so afa ye battery nkitwa mienu ye kitami. Na ye de no so ahye ye car no ase. Eno nti no mo hwe de mi ye. Na mo hye ne so pa mmafra. Afeya ye de ye battery no so egu ye car no ase awie no. Mo hwe se light kokko no aso awo car no mu. We so chrese ye car no so eye adwuma na tia ponso. Enu nti no ye befa ye remote no. Na ya hwe se ye car no ebekọ ana. Amafra ye car na ye adwuma. Yay! Kaya muhui ene afoforo pi ewo teacher Fosu asieye a wofo ebetumi atobidi ama omma asie ne hihye wo fie wona ehia bie ema mmɔden emfra teacher Fosu ewa homatrofo yi so 0257 078559 mi damu nyina mase se mo ka me ho ne atumi aye ka nwanwaso yi moma bye emafra Bye bye, teacher Fosu. Teacher Fosu.